Pɔn Kodua JFK saa ne fɛ no. General, akɔ aba. Ovi. Na ho te sɛn? Nyame adom, ho yɛ, na ɔso ɛ? Nyame adom, Nyame adom. Na amanfoɔ hyia me na adɛn na JFK mfa no mam so ne ne hyia wo ma nhyia ha o, na mmerɛ no na nso yɛ amanfoɔ ahwɛ anim akyɛ. Ɛnokorɛ, ɛnokorɛ. Afihyia afi nyinaa yɛnhyia. Yɛnhyia. Afihyia pa so so. Afihyia pa, Kofi, afihyia pa. I think sɛ Bantama MP, mmea me nua Asenso Boakye. Asenso has taken the seat a wote mu no. Ɔno wieɛ na ɛyɛ former majority leader Ɔnyabɔ Mensa. Mensa atena hɔ so. Afei deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ɛne the secretary himself. Sɛ akonnwa wei na special. Akonnwa wei na yɛde ɛyi fo paa. Ɛn sɛ nkyɛn bɛ yɛbɛ nim na NPP fo akonnwa no sɛ. Ɛno ano no na. Akɔ aba, akɔ aba. Abanfoɔ ani agye paa to hear sɛ ɔɔba ahanom na mka sɛ, yeah, at least ɔmbɛnya what they want to hear from you, from the horse's own mouth. That's true. And those of you watching us on Facebook, mobile no, leave your comments. And I saw a question there. You just leave them there. We take time and I share with JFK. Okay, now we are normal now. Amazingly, only one more with you more pa. NDC for. Ah, with you pa. Mekyia ɔmo, mekyia ɔmo nyinaa soso. Yeah, yeah, fan. How is NPP doing in opposition? Ɛyi, Kofi, maame daase na sɛdeɛ menya nkra firi station ha no, na ɛyɛ sɛ megyae deɛ meyɛ nyinaa na meba station ha, ɛbi sɛ baabi a station no wɔ ɛne dwumadi a station di ma Asanteman ɛne Ghana man no ɛsom bo. Sɛbi yɛwura adeɛ deɛ yɛfrɛ wo baabiara na dwuma bi a woyɛ biara na ɛsɛ wogyaa na woba, nti meto menya saa nkra no pɛ na mesɛ o, medi kan aba ha ansa na matoa so akɔ mu nua other station so so. Kofi, so far deɛ, Nyame adom, biribi egu n'akwan so, ɛfiri sɛ yɛkɔ a ɛkɔto aba na yɛto wie na deɛ wɔhwehwɛ no wɔn nsa nka a, ne nyinaa ne sɛ woma wabɛ mu mbu, ne nyinaa ne sɛ wonka sɛ sɛbi biribiara awie, biribiara asi. Sɛbi abrabɔ no ne amanyɛsɛm a yɛafa ato yɛn ho so no, yɛte aseɛ. Ɛnɛ elections nyinaa na akɔ abɛdi nkunim, ebi wa abɛdi nkunim, ebi wa so abɛdi nkukuo, na ne nyinaa ne si a wobɛtoto nneɛma yie. Ebi sɛ de bia meka sɛ 2016 abɛn NPP win yɛ votes a yɛnyaeɛ, over 1 million votes no, na ebi nsi Ghana ha da. Nipa dodoɔ naa no mo firi sɛ Yura Mahama sɛdeɛ ato abɛɛ tia ne pa a wɔ lose so many seats, NPP nya 169 no, people never thought sɛ ɛnɛ Yura Mahama bɛtumi abɛyɛ president. Nti amaresɛm saa na ɛteɛ. Nti ɛnɛ yɛn nneɛma ahwie gu a, ɛkwan yɛ bɛfa so yɛbɛhyehyɛ nneɛma no na ama amanfoɔ ho sɛ nneɛma no ehwie gu yɛ no, kwan yɛ fa so hwie gu adeko nti ehwie gu no, saa nneɛma no nyɛ yie firi hɔ sɛ bɛyɛ a Nyame bɔ akyina no tumi no bɛka yɛn nsa a yɛbɛhwɛ so yie na ama Ghanafoɔ ne yɛ partyfoɔ ani agye. Nti so far deɛ, mɛka sɛ reorganization of the party no is going on smoothly, ɛkɔ so yie kama. Yɛto aba no wie yɛ party no te akuo a yɛwura Professor Mike Oquaye ɛda ano ɛkɔ Ghana fa na nyinaa ne Ghanafoɔ ne partyfoɔ dodoɔ no adi nkɔmmɔ adekɔ nti a yɛ NPP nkonimdie amba. Woyɛ no firi hɔ a, party na sɛ atena ase hu sɛ yɛ constitution no ɛsɛ yɛsakra mu ama yɛtu ho anammɔn, ɛde nhyehyɛeɛ baa sɛ baabi a sɛbi constitution no provisions bi wɔ ɛnyɛ clear ɛne biribi wɔ a ɛnka ho no, ɛsɛ yɛhwɛ de ka ho. Akyire no, for the first time, yɛdi kan ato aba sɛ yɛyi yɛ presidential candidate ntɛm na sɛbi enya mmerɛ atumi atɔn no Ghana ha na ɔno aso atumi anya berɛ ɛne Ghanafoɔ adi nkɔmmɔ ama afei so party no sɛ dede bi a na ɛwɔ mu no ɛnam sɛ na presidential contest bɛba no ama so nyinaa no aba fam. Nti ɛnnɛ baabi aduru no yɛ internal elections, party officers election, free polling station ɛkɔpɛ national, nti we are on course. Kofi, we are on course. Well, were all these things in the report? And because the last time I was even saying, report, but it looks like sɛ bebree nyɛ privy to the report. The old kind, were they part of? Yes, sɛ Kofi, report no yɛdi kan ka ho asɛm sɛ sɛbi ɛɛ ɛɛ amayɔkuo ho asɛm na ɛnam sɛ yɛ amayɔkuo no ho asɛm nti ɛyɛ nneɛma a sɛbi ɛtɔ sini, nneɛma a nkɔ yi a ama amayɔkuo no andi nkunim a ɛkyerɛ nneɛma a ɛsɛ yɛfa so a yɛyɛ a bɛtumi ama amayɔkuo no aba tumi mu bio. Saa report no deɛ, mehu political party a ɔde ne wayɛ deɛ bɛba abɛto report a ɔde abɔnten. Abɛto abɔnten. Sɛ yɛakɔyɛ sɛ afisɛm. Yɛakɔ efisɛm deɛ ehia ne yɛ nhyehyɛeɛ a ɛwɔ report no de bɛyɛ adwuma. I can tell you sɛ biribi a party no nam so a yɛyɛ nyinaa no, dodoɔ no wɔ report no. Yɛnhwɛ sɛdeɛ ɔka no, NPP nneɛma ahwɛ agu. I'm happy, people might not know, but you are being frank. Wode nokorɛ yɛ adwuma. Nsɛm baako mmienu bi a matena ha ka sɛ the state a ɛnɛ Ghanafoɔ hu NPP ne NDC nnɛ yi, it was the same state in 2017 na Ghanafoɔ ato aba yi NDC ato atwene, saa thinking sɛ the NPP that time is the messiah. I mean, ne yɛnya hunu yɛnhu sɛ there's no way Mahama bɛtumi aba aba, back saa. Anaasɛ even NDC bɛtumi aba back. Saa. But unfortunately, here we are. Saa. Fortunately or unfortunately, ɛnɛ NPP na ne yɛhu ɔmo sɛ messiah no, ɛnɛ NDC mmom ne yɛhu ɔmo sɛ messiah. Ghanafoɔ de biribiara hyɛ NPP foɔ nsa, but 8 years down the line, abɛyɛ te sɛ, for a lack of better expression, moadi Ghanafoɔ hwɛ mo ɛna nneɛma no ahwie agu. Ɛyɛ dɛn na nneɛma no tumi hwie gu saa? Because from 169 MPs, agorɔ agorɔ no abɛduru 137, agorɔ agorɔ abɛduru 88. It looks like sɛ two elections, wohwɛ NPP abɛka sɛ declining. Sɛ wode a special parliamentary wei no ka asɛm a, ɛyɛ dɛn nea abɛduru a na deɛn na akɔ so saa hwintin wɔ he a nneɛma hwie gu saa? Ɛyi, Kofi, deɛ teɛ ne sɛ yɛwɔ Ɔpem soɔ. Adeɛ bi a ɛyɛ affect all political parties. Hwɛ, Kofi nie. ɛfiri 92 ɛba, ɛsɛ bi abɛda hɔ sɛ aban bi aba a, 8 years. 8 years. 8 years. NDC kɔ 8 years, 2000, ɔmo firi so. NPP kɔ 8 years, 2008, ɔmo firi so. NDC kɔ 8 years, 2009, 2016, ɔmo firi so. NPP by 2016, 2024 ne NDC so aba. Ne nyinaa ne sɛ ɛwɔ nkurɔfoɔ a sɛbi aban bi aba a, ne first year no, nneɛma bi a sɛbi okɔyɛ no fourth year, eight year no a, nipa no bɛka ho asɛm, nipa ka so wɔ afe na waba foforɔ. Nti ɛnyɛ wɔn wa sɛ wɔka sɛ 2017 no na support a NPP wɔ no, nobody thought sɛ NDC kɔ abɛtumi asɔre bi. NDC by 2025 yi, they have also enjoyed the same support. But you can tell you say, I can tell you say, na so obi sɛ support a NDC wɔ 2025 no, ɛnɛ ɔnɛ ɔde hyɛ 2026 a, So take a- Kofi, ɛnyɛ pɛ, ɛnyɛ pɛ. Ɛyɛ political cycle ɛwɔ hɔ. Ɛna ɛtɔ so biem, wofa aban biara ne nneɛma a ɔbɛyɛ a, ɛno nso so ka ho bi. Hwɛ, aba NPP lose 2024, Kofi, megye tom sɛ nneɛma bi wɔ ha a yɛatoto ne yie. Sɛbi yɛyɛ nipa no, ɛden afonso bɛyɛ ho. Yɛyɛ nipa no, ɛden yɛ a sɛbi nneɛma bi bɛtɔ kyema wɔ adwuma a yɛyɛ mu. Ɛna ɛtɔ so biem, wohwɛ sɛdeɛ ne nneɛma ɛkɔ so wɔ wiase mu, Kofi, aban bebree, as many as about 30 government a na wɔn te akonnwa so e lose wɔn elections nyinaa. Ɔfa baabi te sɛ UK, Conservative Party e lose to Labour. Okɔ US a, Democrats e lose to Republicans. South Africa na ebi nsi da. Okɔ Australia, the same thing. Many, many countries ne nyinaa ne firi sɛ the aftermath of COVID-19 no, economy bebree na collapse yɛ. Ɛna at that point no, Kofi, wobɛkyerɛkyerɛ mu ka sɛ COVID-19, COVID-19 a nipa nyinaa nte aseɛ. Bɛɛ no na na NPP nso yɛ. Meka kyerɛw sɛ it's a fact. Ɛna ɛnyɛ nyɛ NPP nko ɛna mema afa to sɛ UK, UK mu ne ade. US, other countries nyinaa no, ɔmo nso government ɔmo suffer the same fate, efi sɛ ɛkɔm de obi a na ohia sɛ obɛnya aduane atumi boa. Sɛdeɛ kɔm daa ne ɔmɛ. Obi eyi pɛ adwuma a, de yɛn nso bɛnya adwuma. Nti wobɛkyerɛkyerɛ mu ka sɛ ɛyɛ wei na esi, wei na esi o, nkɔfo mpɛ tie. Ɛna e play so to opposition side. Ko opposition party no, ahokyerɛ na ɛba, onim paa pɛfɛ sɛ issues bi a ɛyɛ beyond the government, but ɔpɛ tumi, nti wɔn nso bɛ take advantage yɛ dɛn ɛwɔ ho. Woyɛ no firi hɔ a, 2024 aban naa ne yɛ party fo naa yɛ internal issues bife bibi apathy. Obi wɔ ha a ofiri sɛ wɔdi aban n'akyi, wɔdi party n'akyi, wɔn nso pɛ kwan aso aban no bi. Ebi ayɛ sɛ ɛyɛ reshuffle, yɛntumi anyɛ reshuffle. Obi wɔ hɔ so a Party nim, ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ polling station executive, ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ electoral area coordinator, ɔpɛ sɛ ɔyɛ constituency officer, yɛkɔto aba, yɛsɛ yi n'asi nkyɛn. Saa nneɛma no nyinaa de abufuo ɛbaeɛ. Ɛno ti na Kofi hwɛ yɛ a, obi a wa study saa 2024 elections no, you may be deceived sɛ yóò Mahama votes no onyae no ɛyɛ so unprecedented sɛ ehu ti sɛ ɛsɛ Ghanafoɔ pɛ NDC, but in reality ne saa na ɛteɛ. Oh, efi sɛ wohwɛ votes a NDC fo nyaa 2020 na wohwɛ votes a NDC fo nyaa 2024 a, they increased by just 100,000. Ɔnti sɛ Electoral Commission so yɛ limited registration over 1 million. Nti any case koraa nka anyɛ hwee koraa deɛ, ka obi anya de onya koraa, ka NDC foɔ ɛwɔ support paa, ka anyɛ hwee koraa bɛyɛ 400, 5, 400, 500,000 sɛ bɛkɔ mu vote so. But in this case, never happen. NPP no, other way round, votes a yɛnyaa no 2020 na over bɛyɛ 6 million. In 2024 ɛso te ba bɛyɛ 4 million. Over bɛyɛ 2 million votes a yɛnyaa no 2020 no, yɛnya no 2024. But the positive side ne sɛ ka 2 million na nto aba ma NPP no, ɛna wɔn kɔto ma Yura Mahama ɛne NDC deɛ a, na Kofi ohun sɛ o party na asɛm kɛseɛ paa da so. If that means Agrada atwa ati asi. Nkurɔfoɔ no afiri o party no agyae ɛkɔ. Akɔ different party. But wɔn wɔ Kumasi a deɛ na esi yɛ dodoɔ no ankɔto aba no, other places dodoɔ no ankɔto aba no nso, wɔn firi sɛ aban ne ne party no ani wɔn andi ne yie, na mmom wɔn akɔto ama NDC paa deɛ, ɛna Onya nkɔ. Onya nkɔ bɛtena fie, ɛna esi yɛ. So it means sɛ nipa no ɔpɛ wasɛm, it means sɛ wɔdɔ, nanso so wɔyɛ adeɛ bi ama ne yɛ dɛn, ɛyɛ ne ya. Sɛ NPP atumi ayɛ adeɛ ama ayɛ NPP ma yɛ a, ɛneɛ ɔn sɛ te sɛ ɛbɛyɛ den paa sɛ obi a ɔyɛ ahyɛ meka sɛ Kumaseni a ɔdɔ NPP paa sɛ wakɔ ankɔto aba a, na atumi sɛ adeɛ no ahye ne papa. Sɛ obi te saa na ofiri sɛ ɔno ne party adi ne hwam a, then ɔmo nso a ɔmo nyɛ party foɔ deɛ, ɛnna ɛnam sɛ ɔmo nso deɛ ɔmo di Oh, hwam dabi. aba. Sɛbi sɛ wohwɛ NPP ne NDC a, obiara wɔ ne core base wɔ yɛ. Nkurɔfoɔ bi wɔ ha a ɔne deɛ NPP no sɛ yo sɛ sɛ nyo. Nyo ɔbɛto. Ɔbɛto ama. Obi wɔ ha, he or she can see herself sɛ NDC ɛwɔ abɛn mu. These two parties, this NPP, party NDC, ɔmo nti wɔ obi saa. wɔ so NDC ni a, ɔno wɔnya hwee nfiri NDC o, ɔnka sɛ ɔpɛ bibi, but ɛne fɛ sɛ ne party wɔ abɛn ɛwɔ mu. aba. Esi wɔ saa party no. Ɛbɛkɔ NPP nso paa deɛ, nkɛnkɔ NDC. Saa ɛne yɛ nkɔɔfoɔ so a ɔdɔ NPP no, nanso biribi yɛ no esi a, ɛna ɛmɛ nkɔtɔ aba no koraa. Nti nneɛma ɛkɔɔ so no, ebi si 2008. Yɛ sɛ wei na no ɛhyɛ si tuta nyɛ 2008. Na ɛkɔwie time no. 2008 saa nkɔfoɔ ankɔtɔ aba. Ɛno nso so ɔbɛkae a, saa time no Kejetia hɔ drivers yɛsɛ no drivers say, no so nkɔfoɔ ha ɔmo adwene saa na nkɔfoɔ ankɔtɔ aba. Ɛkyɛ nipa ni ba wɔn so no na elite na me deɛ, ɛyɛ afutuo ma yɛ amayɛfoɔ sɛ tumi bɛhyɛ wɔn nsa a, mɛma wo werɛ mfiri sɛ tumi no, nipa bi na ɛde ama wo, na ebire bɛduru no, wobɛsa akɔ nipa n'anim bio. Wei no meka ma NPP ne NDC ni a. And I'm happy sɛ ɛfiri wo hɔ aba because Hwɛ, Kofi, de biara no meka kyerɛ me nua, me nan fofoɔ sɛ mɛmma position ɛnsesa wo, ɛfiri sɛ position no yɛamfa awo by birth na sɛ deɛ bi yɛwo aba wiase no, yɛsɛ position wei na ɛde ama wo. It was entrusted to you. Saa ɛyɛ mmerɛ bi na abɛduru yɛde position na ahyɛ wo nsa. Nti anammɔ bi a wotu biara no, ɛyɛ sɛ wohu sɛ daakye bi no ɛbɛfiri wo nsa, na ɛfiri wo nsa a, wo life no wote bia no sɛn ne bɛsi ayɛ. Ɛno sɛ afotuo yi, sɛ yɛ amayɛfoɔ yɛfa ne de yɛ adwuma a, sɛbi yɛbɛte amayɛsɛm ase paa yi. Okay, sɛ nokorɛ paa ne sɛ NPP ne NDC foɔ nim saa afotuo wei a wode ama ɔmo a, na ebia ɔmo nya nte Ghana politics ase. And I can't believe 2026 anybody in NPP or NDC, especially in this fourth republic, knowing the trend of our politics and elections, sɛ wɔn nim saa deɛ a, ɛyà sɛ ɛbaa sɛ Ghanafoɔ kasa deɛ nti a wɔn to aba, meka sɛ ama NPP antoa so a, na wɔn ka arrogance, which I believe wate a ne nyinaa ne sɛ wɔn fa tumi ne sɛ as if sɛ it can never be taken away from them. You see, ɛna Kofi na mekyerɛ sɛ nipa su nipa bi wɔ ha, onya tumi a, tumi no Efufu no mu. ɛfufu no mu. Ɛma ne werɛ fi n'akyi sɛ wɔto hɔ o, wɔkɔ ebi, polisi te ne car front, siren di n'anim, air condition, air condition bɔ no, otu kwan a business class, wɔkɔ a baabi a yɛsa masa n'anim bra ne ho so a, adeɛ bɛkye sɛ wɔlusu no a, afei wɔfrɛ polisi a, polisi mba na siren biara ndi n'akyi no, na ayɛ too late. Ɛti mi dede bia meka sɛ Kofi, mi mma tumi ɛnsesa me, mi mma tumi nfɔrefɔre ma mi nka sɛ o, mi yɛ general secretary aberanteɛ ma bɛdi saa post wei nti mi buru nipa so, because ɛkyina no mi nyɛ general secretary forever. But osuba a ɛwɔ mu no, ɛne kwa sɛ ɔsesa sɛ ɛbɛyɛ ɛkyina tumi kura nkura wa a, sɛdeɛ ɔne nipa teɛ no, nipa koraa bɛ ni bɛgye sɛ ɔmo ba wo nkyɛn. Ebi ne ɛɛto NDC. NPP nyɛ sɛ wo te ha ɛna meka honestly, megye di sɛ obi wɔ wɔ abɔnten bɛka sɛ obi yɛ ahomasoɔ because tumi bi baa ne nkyɛn a, wowo mmom deɛ menyɛ mentii bi ɛmfa wo ho mmom. Nokorɛ paa nka mɛka akyerɛ wo, ɛna ma matena ha ka, I think before 2024 ɛba 2025, one thing a woyɛ ma m'ani gye wɔ wo dispensation yɛ before sɛ wobɛba no, wonim sɛ na mowɔ some mafia so nneɛma bi a moyɛ yɛ no constituency level. Mepɛ sɛ me contest JFK na me na mewɔ mo constituency office hɔ, mepɛ JFK nti no de wobɛkɔ no na wato office no mu ne ayi. I think you made it such that wo perform no na akɔ office no wanya bia, you can download the PDF. Metena bɔ aba so wɔ saa de no pa because sometimes it's funny how we within a party saa mafia mafia ne man and probably menim sɛ while low on that, those things were good a wohu sɛ to ɛnɛ yi, ɛnɛ yi pa ho ɛden sɛ saa nneɛma no ankane na party Esi no wɔ party esi- ha na mode twitwa mo ɛnɛ munya saa de no biom. Sɛ ɛsɛ no ayɛ sɛ asɛ abɛyɛ normal ɛma nipa werɛ fi sɛ o, ɛberɛ bi atwa mu no ne yɛ kɔtɔ aba ne yɛ ntɔkwa. Ne ntɔkwa. Ɛnkanka Saa nneɛma yɛ ha yɛ a Manhyia North ka Manhyia North kɔtɔ elections, ɛkɔ parliamentary primaries a, ka bɛte na ɔmo ebesi so wɔ hɔ. But meka hyɛ Nyame animonyam sɛ mebɛyɛ general secretary no, I identify saa problems na edi party no nya, ɛnkanka imposition of candidates. Ka first no unopposed sɛ osiwe ɛyɛ neɛ sɛ ɔno ɔsɛ unopposed MP ne mu obi contest no, but yɛyɛ sɛ daabi, emu mu obi akɔ contest. Wowini a wawini. Wowini a wawini. Ɛna afei sɛ ohun sɛ adeɛ yɛde maa so paa ba yɛ abɔ sɛ obi wɔ ha a ne din hyɛm sɛ ɔyɛ polling station executive o, adeɛ yɛ kɔtɔ aba no ne yɛyi ne di afiri afiri sɛ ɔmo de bi yɛ ɛyɛ bi nipa bi no ɔkyerɛkyerɛ mu akyɛ mmaa ne kasa nam sɛ menyɛ general secretary o. Ɛfiri sɛ wokɔ akɔtɔ atia no. Wode ɛka asɛm koraa kyerɛ nyɛ dɛ. Nti saa hyehyɛ yɛde baa nyinaa, ɛfɛ biribi album verification, ɛna yɛde baa sɛ before sɛ ɛbɛtɔ aba no, yɛn bi abɔ no to sɛ the Electoral Commission yɛ verification no na obiara nkɔhwɛ. Nti Kofi, wei ne nyinaa yɛ adeɛ a ɛtumi aboa me nɛ party ne mu ayɛ din. Yɛkɔ presidential primaries yi, yɛne elections committee ne tena ase kasa sɛ yɛma aspirants no obiara fa ne rep mmra. 276 constituencies no, yɛma obiara rep nkɔ hɔ na abɔn yɛde bɛto aba no, obiara nkɔhwɛ mu bi sɛ mfonsuo wɔ mu a, yɛn nyinaa yɛnhwɛ mfonsuo no na yɛnyi fa mfonsuo no firi hɔ. Kofi ne na ɛboa yɛ a yɛkɔto aba wie no, wonya asɛm bi anka. Again, metena ha bɔ maba so paa sɛ especially the Presidential Electoral Commission sɛ saa nam kana committee. Presidential Elections Committee. Elections Commission, Joe Wise anan. Joe Wise, ɔne Honourable da no. Joseph Osei. I think I spoke to him prior to the elections and good arrangement when even people were some prophets were saying say and I ana unim me, I was so proud of this move by NPP. Sometimes a man looking like the whole a whole party like NPP mutumi proud dom ho sɛ we have the men, the elite, na de na mo kɔtɔ aba mo se yako yɛahwete obi, and sometimes wodwene ho a wonte ase. So when people were prophet ne ntɔkwa ne ade, you showed say, I mean, you are there. Look at how the elections were organized, and up till now not even bad news bi abɛte wɔ baabi sɛ, and kudos to you and the PEC. Ɛ ɛ Kofi, ne nyinaa ne sɛ ɛmi dɛ sɛ wokaa sɛ NPP anim no, sɛ bia NPP anim no from yɛ nanamo UGCC, UP atɛm ɛ UP apɛn so, NLM mo bɛ nyinaa no, yɛka sɛ party na ɛ party ɛda bɔkɔɔ, party akrakyefoɔ wɔm, party a wɔn bi bi wɔn yɛ no esi so. Nanso Kofi, edu baabi saa sɛ mo asɛ papa. Edu baabi no ne akɔ esu asra. Aboro so. Ɔ na akɔyɛ sɛ yɛ nua mo nneɛma bi a wɔn yɛ a obi anim sɛ revolutionary foɔ no sei na wɔn yɛ no. Na amanfoɔ firi sɛ ɔma ɔ mesere ɔkɔ nsoro abodi. Memmɔ obi ani. Ɛmmɔ obi ani. Ɔ sɛ ɛyɛ akɔyɛ sɛ yɛnwia me mbusu sɛ ɔmo deɛ, ɛnam sɛ sogya asɛm ne tutu asɛm wɔ mu nti, yɛ party no yɛ ho sɛ w'ani ɛden, woyɛ tutu ani a ɛna ɛka sɛ woyɛ adwuma, but ɛnyɛ NPP so. Ɛti sɛbi, yɛn nyinaa no yɛho sɛ NPP bɛtumi agyina yie a, ɛsɛ yɛkɔ yɛkyi nimdeɛ a yɛ nana de tee party no. Sɛbi, suban yɛ akrakyefoɔ ne de tee party no, suban yɛ sɛbi mmabunu ne sɛbi ɔmo a ɔmo di dwa, adwadifoɔ ne businessmen foɔ ne de tee party no, ɛsɛ yɛkɔ yɛkyi bio. Ɛno nti na wobɛhu si yɛhyehyɛ yɛ a yɛyɛ nyinaa no, yɛ ɛda ne ɛda din a sɛbi manso ne dede bia mbrɛ ɛmbrɛ akyi. Nti Kofi, adwuma no ɛdi ne nso so yɛbɛduru bɔhyɛ asase no so. One thing a wokan, yɛwɔ core NPP foɔ a wopa yɛ ne dɛn sɛ ɛkɔ sɛn sɛ ɛkɔ sɛ ɔyɛ NPP ni. The same thing for NDC, but wɔn mfiri sɛ wɔn yɛ NDC foɔ paa, wɔn mfiri sɛ wɔn yɛ NPP foɔ paa no, this NDC foɔ paa ne nyinaa ntumi nfa NDC ma power. Dabi. The same NPP foɔ no ntumi nfa wɔn mma power. Menim sɛ internally for NPP foɔ deɛ, you can say apathy. I mean, they were not interested in what was going on, nti wɔn nkɔto koraa. But those portion of the populace a wɔnyɛ NPP ni ba wɔwɔ passion for NPP or soft spot. Oh, ah, soft spot a nka obetumi ade ato aba na ama NPP. These people probably also did not vote for NPP. Saa nkurɔfo no, moate wɔn nka a wɔn ɛdeɛ nti na wɔn nso so anto aba na ama NPP? Kofi, meka sɛ yɛ post 2024 election review no, saa nneɛma yi nyinaa no yɛ identify a ɛna ne yɛ nim bere yɛ. Sɛbi, party biara wɔ ne base. Wɔn wɔ nkurɔfoɔ a wɔto aba ma no, though wɔn nyɛ die hard ebia party members. Obiara nim sɛ NPP party no, yɛfa pem paa, wɔn a wɔtaa party n'akyi paa no adwadifoɔ. Kofi, yɛba nyinaa, yɛ maame mu a wɔtɔn adeɛ, adwadifoɔ kwan so, wɔn akɔfa nneɛma, ɛkɔfa nneɛma firi abɔkyire ba, spare parts dealerfoɔ, dealersfoɔ, magazinefoɔ ne saa nkurɔfoɔ no, woyɛ wɔn si hɔ a, na obiara nso nim sɛ akrakyefoɔ, lecturers, lawyers, doctors, NPP foɔ yɛ ka a, ɛnim sɛ saa nkurɔfoɔ nso ka ho paa. Wɔn nso de nnua na edi dwa no. Ana youth no de bia NPP ahoɔden biara ba a, emebunu no ɛte sɛ bi. Saa nneɛma no nyinaa no yɛ adeɛ a party no atena ase ho baabi a ankɔ yie, baabi a nneɛma bi a na ɛsi yɛ yɛ a sɛbi ɛntumi ɛnwie pɛyɛ, ɛne nkyerɛkyerɛmu bi a na ɛsɛ kɛtimi ne nkurɔfoɔ di nneɛma amanfoɔ hu nneɛma ɛkɔ so no, communication nso break it down. Ɛti Kofi, sɛdeɛ ɔka me na ɔyɛ adwene paa sɛ saa nneɛma no nyinaa no yɛ adeɛ a party mpanimfoɔ no yɛagye atum sɛ ɛyɛ sɛ yɛhyehyɛ nneɛma yie, ɛfiri sɛ Kofi, ɔkasa bi a yɛka sɛ ɔkɔto sɛ obi nsu mmea ebiem a mmea ebiem a yɛnsu mmoa no deɛ, osu mi hu bi da no ɛde ɛboa no ɛkɔ sɛ nneɛma akɔ yɛn ni. Ɔɔ 2024 elections no, sɛ Kofi, yɛnsua biribiara mfiri mu ne yɛ asesa nneɛma bi ani nti ama nkɔfoɔ ankɔto aba, na ɛno nti ɛma nkɔfoɔ bi kɔ akɔto ɔmo to aba tia yɛn a, na kyerɛ sɛ yɛn nim sɛ yɛbɛsesa. And I can assure you sɛ reforms a yɛayɛ wɔ party nim nyinaa no, I can tell you sɛ Nyame bɔ na tumi bɛka yɛn nsa a, wowɔ abɛn mu sɛ yɛni abɛn mu, ekuo ni kakra bi ntumi nka sɛ yɛakye party no nyinaa no abɔ so. Yɛde check and balance abɛhyɛ yɛ constitution mu a, ebira no bira no so, obi yɛ adeɛ koraa na ɛnya a, party no bɛtumi ɛne nipa ko no akasa sɛ, masa deɛ ɔyɛ deɛ na ɔnya adwene ɔ baabi a de party no kɔ no ɛmboa yɛn. Nti ne nyinaa yɛ adeɛ a, Kofi, meka sɛ yɛn nneɛma ahwie gu no, yɛhyehyɛ ne yie a, yɛbɛduru saa pɛmpɛnsoɔ no so. Ade baako nso amanfoɔ ka ho asɛm paa ɛyɛ delegate system. Mofiri sɛ aboa party no? Esi kɛyɛ ni biribi a yɛfrɛ no delegate system. Na ɛbaa ne sɛn? Deɛ ɛteɛ ne sɛ party no wɔ mpanimfoɔ a yɛyi wɔn wɔ borɔno borɔno sɛ polling stations, sɛ baabi a ɛto aba biara na ɛsɛ yɛnya party mpanimfoɔ wɔ ha a ɔmo na ɛbɛhwɛ NPP party no wɔ hɔ. Nti sɛ bi a ɛba sɛ yɛbɛto aba ɛyi mmarahyɛbadwa a, ɔmo na ɛbɛyɛ campaign ama no. Sɛ yɛpɛ presidential candidate a, ɔmo na ɛbɛyɛ campaign no. Sɛ yɛ NPP yɛyi obi a ɔkɔto franka man a, ɔmo na ɛbɛdi n'akyi. Ɔmo na ɛno in the locality. Saa, ɔmo na ɛhwɛ hɔ a ɔmo yɛ sɛ adwuma no. Nanso so ɛduru baabi no, deɛ yɛfrɛ no interest pɛsɛmenkominya, obi pɛ sɛ ɔbɛyɛ constituency executive, obi pɛ sɛ ɔbɛyɛ Mmarahyɛbadwani, obi pɛ sɛ ɔbɛtu mmarahyɛbadwani a ɔsi so. Nti saa deɛ a, yɛmpɛ nkurɔfoɔ a ɔmɛto saa aba no de ama yɛ sɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi anya tumi ni a yɛhwehwɛ no. Sɛ nipa no, Kofi, ɔbɛtumi ayɛ adwuma akɔ fiefie afrɛfrɛ nkurɔfoɔ ama bɛto aba ama NPP, sɛ nipa no ɔbɛtumi yɛpɛ results a, ɔbɛtumi ahwɛ na ɔama yɛ results no, sɛ nipa no ɔbɛtumi akyerɛkyerɛ nsɛm akyerɛ nkurɔfoɔ fa party no deɛ, Kofi, ne yɛgya ato nkyɛn. Ɛno na eduadua mu saa a ɛma nkurɔfoɔ bi adwene wɔn sɛ wɔn deɛ, si yɛyi wɔ a, n'adwuma a ɛsɛ ɔyɛ ano sɛ ɔkɔtɔ aba ma constituency executive, ɔkɔtɔ aba ma MP, ɔkɔtɔ aba ma presidential candidate, owie a wɔwie. Nti ɛnɛ obi tumi frɛ, ɔyɛ polling station chairman o, ɔyɛ polling station youth organizer, polling station organizer, polling station organizer, saa position kɔ wɔnim. Ɔfrɛ wɔ a, "Oh general, mepatwɛ, mefrɛfrɛ Asokwa, meyɛ delegate ɛna mefrɛ mi wɔ so." Ni position bi a yɛfrɛ no delegate, by nam sɛ yɛayɛ ama atɔ nkurɔfoɔ tirim nti ɛna ɔfrɛ mu delegate. Ɛno edi party ne nya 2024 elections no, ɛfiri sɛ nyɛ nkurɔfoɔ a wɔwɔ pɛpa sɛ wɔmɛsom party no, ayɛ adwuma ma party no. Ɛberɛ duru sɛ obi pɛ sɛ ɔkɔ pre polling station chairman, polling station youth organizer, polling station organizer, eduru wɔ sɛ ɔpɛ forms akɔ elections, Kofi, ɔbɛkɔ constituency hɔ, ɔbɛduru sɛ o secretary ni hɔ, nti o de kɔbra, ɔbɛkɔ aba ne ato office no. Eto bi a wɔn hyɛ da tetaa abɛka bɛyɛ one week ame ato aba no ne ato office no, yɛn bie office ne biem akɔpem sɛ ɛbɛto aba no awie. Wɔn wie ɛsi ama afia. Kofi, sɛ ɛyɛ no firi wa nipa kɔ no kɔ wabere a wɔnya form sɛ okonya polling station no, wobɛfili wie a, deɛ ɔde bɛkɔma no, ɛsɛ wode kɔma obi ɔto kɔkɔɔ na ɔgye forms na ato ama wo. Ɛtɔ so biem mpo, ɔmo agye forms ne kɔ awie no, ne aka kyerɛ sɛ, "O Kofi, woso pɛ sɛ ogyina chairman wɔ polling station ha, ɛne aba no ɛbɛto no Sunday." Kofi, Sunday abɛkɔ akɔduru hɔ no, woduru ɛsɛ wɔ aba no ɛto no Saturday. Wotiri ayɛ yie a yɛbɛto aba no Sunday no, wobɛdu hɔ 7 o'clock. Wodu hɔ 7 o'clock no, yɛsɛ ato aba no 4 a.m. Sɛbi, ade yɛtu yɛ mbɛyifoɔ. Saa nneɛma wɔ nyinaa no yɛ ade a, Kofi, ne ɛkɔ tia party no. Ɛno nti na yɛ reorganization a party no ɛyɛ nyinaa no, yɛadwene saa adeɛ wɔ nyinaa, yɛde nsɛkyerɛ kakra aba yɛ guidelines a yɛde bɛyɛ polling station elections. Kofi, deɛ ɛka ne sɛ party biara no ɛsɛ ohun ahoɔden. Sɛbi, ɛna NPP wɔ position no, ɛsɛ yɛhu nkurɔfoɔ a still a wɔn sɛ wɔn deɛ wɔn yɛ NPP foɔ. Nti party no sɛ free 1st March ɛkɔ 31st March, yɛyɛ registration of members. Nti mo a mohwɛ yɛn wɔ Facebook no, de JFK ɛkan ɛna yɛma mo track no sɛdeɛ mo nso bɛtumi ahwɛ na mo nso mahunu. So join us on Facebook, Ɔpemsoɔ Radio, na deɛ JFK ne ɛka no nso bɛhunu. You put the dates down, those of you that are interested, so that wobɛhu deɛ ɛkɔ. Nti yɛsɛ 1st March yɛyɛ registration of members. Registration of members deɛ, kyerɛ ne sɛ me sɛ mewɔ party card a meyɛ NPP ni, nanso so me din ɛnni polling station a meto aba, ɛyɛ Asokwa Kravi. Ɛna obi wɔ so a oni party card, ɔyɛ NPP ni paa, ɔbɛ sɛ onya ne party card. Ɛno deɛ, yɛka ne sɛ yɛsɛ obiara from 1st to 31st March no, wobɛkɔ wɔ polling station na wakɔtwerɛ odin ɛwɔ NPP register mu. Yɛnim sɛ yɛntumi ka sɛ de biara nipa nkɔtena no ɔmo ntwerɛ din 31 days. Kofi, yɛbɛyɛ den sɛ wobɛtumi anya obi atwa ne ka sɛ 31 days kɔtena ne twerɛ din? Nti the party ne ka ne sɛ polling station biara no, ɛsɛ ɔmo yɛ meetings. Nti sɛ nawɔtwe no ɛda baako ɛna mo bɛyɛ meeting a, ebi Akwasiada, ebi Amemeda, ebi Efiada. You take the opportunity. You take the opportunity no. Nti mi sɛ ɛnna mabusa mi electoral area coordinator sɛ abɛ na Asokwa kiri a yɛ so bɛyɛ meeting. Nti sɛ ɛda na ɔne mɛma mi no, ma kɔ akɔtwerɛ mi din. Wotwerɛ din ewie a, Kofi, ɛnɛ society bi obi adwane bi, ekuo bi obi adwane, cafe club, men's club, social group, hairdresser no, Kofi, obi atwa dues. Nti the party ne ka sɛ yɛbɛhu sɛ woyɛ NPP ne mapa no, ɛnɛ sɛ watwerɛ odin nko a, ɛyɛ sɛ wotua o dues. Okay, so before yɛbɛba dues no, yɛnhwɛ 1st March to 31st March. Yes. Ɔmo a mo obi ɔmo a ɔyɛ NPP ni paa ɛna wɔnni ebi a wɔnyɛ registered, this is the opportunity to register yourself as a member of NPP. Mpatwɛ sanity. For those that are, yɛmfa no sɛ obi yɛ NDC ni, ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ NPP ni for the first time no, anaasɛ ɔnkɔ meetings ni bi, ɛna ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ NPP ni, ɔno nso ɛyɛ the same? Kofi, ɛyɛ sɛ Wonkɔ asɔre bi da na wakɔ saa asɔre no. Asɔre no wie a, asɛm a wɔka no sɛ, "O, obi a waba ha mo foforɔ ɛna a de di nkan mo bɛsra yɛn. Mobɛsra yɛn no, mo nsɔre mi yɛhu." Ɛna wosɔre wie a, sɛ obi wɔ kora sɛ moma mo nsa so. Ɛna ewie a, sɛ ɔpanin yi a ɔnam mu, mundi n'akyi na mo ne wo nkɔ. Kofi ka sɛ deɛ na ɔmo kɔ akɔyɛ? Yɛkɔtwatwa. Yɛkɔtwa wo din sɛ ɛbɛyɛ a ɔkora yɛbɛtwe wo abɛka asɔre no ho. Bada ɔbaa mmema asɔre, wankɔ. Asɔre deɛ na mekɔɛ? Wankɔ. Yɛfrɛ wansɔre sa. Dabi, sɛ bia maba hɔ da. Ah, sisi. Maba hɔ da. Wo deɛ, cars na ɔto anwea gu park no so. Kofi, ɛnti ne nyinaa ka registration ho. Ɛnti sɛ ɛbɛyɛ a wo a wɔba foforɔ biara no o, yɛbɛma wakɔ aba so aba abɛka yɛn ho na ɔhɔ no wobɛtua wo dues. Sɛ dues no a wotua no, ɛ commit ho sɛ wabɛyɛ ampa member. Wabɛyɛ member. The person establish ne sɛ those that are interested should now look for this. Baabi a ɔto aba ne polling station a ɔto aba no. Ɛndi NPP foɔ ampo ankasa deɛ, ɛnyɛ den ma wɔn Saa. sa ba mehwɛ obi a ebi afei na ɔpɛ sɛ ɔde ne ho bɛhyɛ mu. Wɔn nyinaa ka ho. Ɔncommit ne ho to mo meetings ne wɔn ho sɛ ebi a meeting days ni anaa mo put up, ɔnka platform no ho ba, afei na ɔba. Ɛsɛ yɛni platform bi koraa wɔ hɔ sa. Yɛbia ma obiara. Obiara. Ɔmo a ɔmo wom ɛne ɔmo bɔ mu foforɔ. Nti ne nyinaa nso wobɛkɔ meeting, sɛ wobɛkɔ meeting, ebɛtwa odin wɔ book no mu. Ɛna afei so wowie a, na wotua wo membership dues a 24 cedis for the whole year. Oh, adan? Sɛ ɛno no, ɛne na ɛfo wom. Ɛna- Yɛwɔ ɛnti na mbisa 2 saa cedis dɛn? wɔ hɔ, yɛwɔ 4 cedis wɔ hɔ, yɛwɔ 5, yɛwɔ 10 cedis wɔ hɔ. Ɛwɔ rank ana? Ɛwɔ platinum wɔ hɔ, yɛwɔ gold wɔ hɔ de wahoɔden ɛbɛtumi no. But the highest ne sɛ 24 no? Ɛbɛtumi atua 10 cedis a month. Ana 24 no yɛ 2 cedis a month. Nti ebia ɔhwɛ ho ase o, me deɛ ma ahoɔden bɛtumi atua Anti 2 cedis. minimum no ɛno Ɛna yɛ no 2 cedis. a month. Wote At aseɛ. least a year na yɛ 24 24 cedis. Oh, okay. Nti wotua wie a, wotua wie no, yɛayɛ yɛwɔ mobile app wɔ NPP mobile app. Ɛno wobɛtumi adownload na sɛ wobɛtumi abɔ saa number wei, *290 Star 290. 90 *290 *270#, *290 *270#. *270#, star two, sorry, *920. 920. *920. *920 *270#. *920 *270#. All networks. And so wo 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 bɔ saa code wei, ɛbɛkyerɛw sɛ bia pɛ sɛ wotua 2 cedis, wopɛ sɛ wotua sen a, na wabɔ wo ebia wo ID card, wode number aka ho. Wonwie no na generate wo membership card number ama wo. Oh, okay, automated. Automated. Ɛti bɛ send you message say, "Oh, Kofi Boakye, thank you for registering to become a member of NPP. This is your membership number." Correct example pa no ɔyɛ no. Ɛti ɛno no, saa membership number no, ɛno na wopɛ sɛ wokɔ print wo card a, wode bɛma ɔmo so, "Okay, me membership number nie." Ɔmo bɔ number naa na mfoni ba bɛgu so. Dues a wotua nyinaa so bɛba. Ɛba bɛka ho na wode bɛtua wo dues. Ɛnti Kofi, wei a yɛka nyinaa no between month of March. Na Kofi, ɛho sunsuansoɔ ne sɛ to wankɔtwerɛ wo din a, yɛabato yɛ ba bɛto no, wontumi nkɔ bi, wontumi nto bi. Ɛna wankɔtwerɛ wo din so a, wontumi nsa nkɔgyina bi. Because wonyɛ member. Wonyɛ member. Nti March yi, wɔn a pɛ sɛ ɔkɔgyina polling station, electoral area, constituency position biara no, ɛsɛ ɔkɔtwerɛ wo din. Okay, maame put in sɛ wonyɛ registered member, wonyɛ known member. Saa na ɛteɛ. Mengyina wall n'akyi. Ɛnka sɛ se ne se ne se. Brɛbrɛ mu. O deɛ, wopɛ sɛ ɔto aba no bi a, wopɛ sɛ wogyina bi a, ɛyɛ sɛ ɔkɔ na akɔtwerɛ wo din. Ɛna afei so yɛbɛyɛ polling station elections. Kofi, adeɛ a yɛasɛ hu ne sɛ baabi wɔ ha a nipa no ɔmo nte kurom hɔ koraa, nanso ɔmo yɛ polling station executive. Ebere edu sɛ ɛbɛyɛ campaign, yɛhwehwɛ nkurɔfoɔ ma ɔba mmea yɛ campaign no, Kofi, hwehwɛ ɔmo ahu ɔmo. Ɔnte hɔ. Ɔnte hɔ. Ɛna ɔba nso a, yɛnim no. Ɔba so a yɛnim no, ɛkɔ sɛ baabi a ɔte deɛ, ɔnte hɔ deɛ, nipa ne hu. Nti the party ne ka ne sɛ ansa na wobɛtumi agyina polling station na sɛ wobɛtumi acontest elections biara no, ɛyɛ sɛ woyɛ obi a ɔte kurom hɔ na afei so so woto aba so so wɔ hɔ. Nti party no yɛte biribi yɛfrɛ no polling station elections committees. Nti ɛfa ne sɛ woba Manhyia South a, sɛ ɔmo wɔ 100 polling stations a, yɛbɛnya 10 polling station elections committees. Nti every 10 polling station biara no ɛwɔ one elections committee. Ɔmo na ɛbɛto aba wɔ saa 10 polling stations hɔ. And a committee comprised of how many Nipa people? mmiɛnsa. Three, okay. Nti ɛno sei no, Ɔpem so. constituency executive ɛne regional rep ne bi hyia na ɔmo aform saa three member elections committee no. Ɛna deɛ party ne ka ne sɛ saa three member committee no, ɛyɛ sɛ ɔmo firi constituency hɔ naa. Wontumi nkɔfo obi nfiri Asokwa so ɔmmra mbɛto ɛyɛ Manhyia South polling station elections because ɔsɛ wɔyɛ efisɛ bi ɔyɛ NPP ne adekoro ti ɛyɛ ne sɛ in the past, yehu sɛ nkurɔfoɔ bi wɔn kɔdi bɔne wɔ constituency bi wɔ ha Na ɔdwane na aba. wɔn adwane akɔ baabi na wasɛe constituency hɔ. Nti sɛ deɛ wote kurom hɔ sɛ wokɔtɔ aba bɔne na akɔyɛ nneɛma wɔ hɔ a, wɔn na wɔn na ɛte kurom hɔ. Nti at least saa risk ne ɛwɔ mu no, ebe so bɛkɔ fam. Ɛtɔ so bi, deɛ party ne ka ne sɛ wopɛ sɛ wotumi gyina position wɔ polling station hɔ a, ɛsɛ polling station executive deɛ, yi firi five ɛde kɔ seven. Yɛde communication officer abɛka ho, ɛna yɛde electoral affairs officer abɛka ho. Nanso so position two bi wɔ hɔ deɛ, yɛde nhyehyɛ aba ho, secretary ɛna electoral affairs. Ɛno yɛsɛ, Kofi, minimum qualification SHS. Minimum no? Yes. Na ɛyɛ dɛ na ɛno mode saa nhyɛ no? Ne nyinaa ne sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ secretary a, sɛ secretary de wanim adwuma a ɛsɛ secretary yɛ. Na anim atwerɛtwerɛ deɛ a. Ɛsɛ sɛ onim atwerɛtwerɛ, ɛsɛ sɛ bi o maths ɛka kakra, ɛsɛ wakɔ so kakra du baabi a sɛ party ka sɛ yɛhia information bi afiri hɔ a, wobɛtumi de ama yɛ. Sɛ mpo yɛka sɛ yɛpɛ sɛ obi yɛ polling agent koraa a, wobɛtumi ayɛ saa nɔɔma no de ama yɛ. Out of seven, ɛsi two deɛ, Kofi, saa nhyehyɛ a ɛwɔ ho anyway. Na secretary deɛ, wonim atwerɛtwerɛ akɔyɛ secretary dɛ? Kofi, obi wɔ hɔ a ɔyɛ secretary hɔ, nanso so saa nɔɔma mi kenya w'ani ne nyinaa ne sɛ sɛdeɛ meka n'ano asɛm no, n'ano asɛm. Yɛpɛ sɛ yɛde wo hyɛm na abɛto aba ma yɛ de sɛ ne saa na yɛde wo bɛhyɛm kɛkɛ, yɛde wo hyɛm ama woayɛ adwuma. To yɛ great reforms paa. Saa. Ɛna ɛtɔ so biem, polling station youth organizer, yɛ party mmara ne se sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ youth organizer ne kwa sɛ ɔboro 40 years. 40 de sɛ ɔnyɛ youth. So saa na party ne ka. Ah, that reminds me, I think 2020 or 20, mo one of mo constituency ni bi. Just sɛ papa pa, baako wotu nso aserve party ni paa, position ni nyinaa asa. Ɛna mo wɔ women organizer. Women organizer o. Ɔsɛ ɛno deɛ, sɛ biribi ɛni wɔn mo deɛ ne ɔpɛ no. Kofi, it will surprise you to know say ne ebi wom. Oh, na sɛ ma mɛka mi Na wa. na ebi wom. Nanso so ne nyinaa no ɛyɛ adeɛ a atwam, yɛyɛ hyehyɛ a saa nneɛma no nyinaa bɛfiri. Wɔn mo ni ntwam because obi wɔ ma youth organizer wɔ nenam 60 years. Ɔ nti saa nneɛma no nyinaa no yɛ adeɛ a party Ɔpem nhyehyɛ so. yɛ de aba sɛ at least ne nkwa sɛ ɔboro 40 years. Wɔwie no nso so, polling station meetings yɛ ka wɔn asɛm no, Kofi, yɛfa no sɛ ɔba Manhyia ha, Manhyia ha no, ebi etumi anya bɛɛ five polling stations ɛwɔ Manhyia ha yɛ a ɛyɛ palace ha, mɛ ɛɛ ahemfie ha. Nti woka sɛ woyɛ polling station meetings baako a, ɛbɛyɛ den ebi sɛ abusua bi wɔ ha a ebi ɔmo nyinaa to aba wɔ Manhyia ahemfie ha. Nanso so ɛnam sɛ yɛsi polling station bi ɛne kwa sɛ ɛboro 500, yɛakyekyɛ mu, nti ebi wɔ polling station A, ebi wɔ polling station B, ebi wɔ polling station C, ba ne nyinaa yɛ Manhyia ahemfie ha yɛ a, ɛno yɛfrɛ mo cluster polling stations. Ne nyinaa wɔ one place. Nti ɛno si no, party na agye atum sɛ ɔmo deɛ, ɔmo bɛtumi ayɛ one meeting. Ɛno ho nyinaa sɛ ɛbɛyɛ polling station meetings bi, because yɛfrɛ a, yɛsɛ NPP foɔ nyinaa na ɛkɔhyia. Nipa kwan na ɔba koraa no, n'adwene nkɔ so sɛ ɔtɔ aba wɔ polling station A or polling station B. Na mmom sɛ ɔmo duru hɔ a, deɛ party ne ka no sɛ register no ɛda hɔ no deɛ, ɔmo hwɛ obiara ID card baabi a ɔto n'aba no na ɔmo register no wɔ saa book no a yɛde bɛba. Ɛna woyɛ no firi a ne yɛ ba. Nti polling station elections ne deɛ, by 10th to 16th May ne yɛ polling station elections nyinaa afiri hɔ. Ofiri hɔ a, na aba electoral area. NPP electoral area first no, ne yɛ wɔ one coordinator pɛ a ɔhwɛ bi a 10 polling station bi koraa so boro so. Deɛ party ne ka ne sɛ sɛ adwuma no ɛso si nipa baako nsaa deɛ a, yɛaform biribi a yɛfrɛ no polling station electoral area executive committee. Electoral area executive committee sɛ nye nipa baako bio, nti wobɛnya electoral area chairperson, electoral area secretary, electoral area organizer, electoral area electoral affairs, ɛna electoral area communication. Nipa five wei ɛna ɛbɛka coordinator no na wɔn nyinaa ahwɛ saa polling station no. Ɛtɔ so biem, baabi wɔ ha bɔn sɛ, Kofi, Electoral Commission no electoral areas no, party deɛ no dɔɔso sen Electoral Commission deɛ no. Baabi wɔ ha bɔn sɛ Electoral Commission wɔ 10 electoral areas na NPP wɔ 15 electoral areas. Ne nyinaa ne sɛ wɔn ka sɛ o aha no electoral area no so. Nsaa deɛ a, yɛnkyɛ mu mmienu na yɛmfa another electoral area coordinator nka so. Ɛsei deɛ party no ka ne sɛ, yɛ electoral areas nyinaa no, ɛyɛ sɛ ne Electoral Commission deɛ no ɛyɛ pɛ. Okay, so it means that mobɛgye information from the EC anaasɛn? Yɛwɔ. Mowɔ dada? Yɛwɔ hɔ dada. Yɛwɔ EC electoral areas no nyinaa wɔ hɔ. Nti sɛ just cut and paste. Nti sɛ no, wo a woyɛ electoral area coordinator ɛwɔ electoral area bi a ɛnni EC hɔ no, wo term no so a, ɛno ano no, yɛn create another additional area wɔ hɔ. Ne nyinaa no ɛba bɛka original Electoral Commission electoral area. Nti ɛno nso yɛ adeɛ a ɛsɛ yɛn nyinaa ɛhyɛ no so. Nti woba electoral area so a, ɔmo abatoɔ no yɛ 10 to 15 June, ɛna yɛbɛto electoral area elections no. Ɔwɔ so deɛ party ne ka ne sɛ position mmienu bi wɔ hɔ deɛ a, ɛno nso so ɛnso minimum qualification ɛyɛ SHS. Wopɛ sɛ ɔyɛ electoral area secretary na sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ electoral area electoral affairs deɛ a, minimum qualification SHS. Kofi, yɛwie wei nyinaa no, ne aba constituency deɛ. In fact, meba before sɛ mɛba constituency, Kofi, maame san kɔ m'akyi biom. Adeɛ baako ehia mi reyɛ yɛ fi polling station elections committees no deɛ, party ne ka ne sɛ, though ɛyɛ constituency executive ɛne regional rep na ebeyi no, sɛ obi yɛ constituency officer or obi yɛ polling station executive or electoral area coordinator na ɔpɛ sɛ ɔsan kɔ elections bi mu a, ɔntumi nyɛ member of the elections committee. On resign from. Aha, wontumi yɛn ka sɛ resign, but wontumi nyɛ member of the committee to conduct the elections. Okay, to avoid conflict of interest. Saa. Okay, so. Sɛ wokɔpere polling station executive or kɔpere electoral election constituency body na ɛbɛto so aba no na wakɔ akɔhwɛ wɔn so a, sɛ Kofi, interest bɛbɛ mu. Ɛbɛyɛ den. Ɛbɛyɛ den. The party ne se woyɛ chairman, wokɔpere position bi a, wontumi nkɔka ho, na mmom constituency executives a ɔmo nkɔ elections biara no, ɔmo deɛ, they can be part of the elections committee. Ɛna yɛaka sɛ, sɛbi mo yi nipa no a, ɛsɛ nipa no firi constituency wɔ sɛnea mekan no, obetumi ayɛ former party executive, obetumi ayɛ former MMDC, obetumi ayɛ former appointee, obetumi ayɛ former assembly member or assembly member or opinion leader. Saa nkɔfoɔ na ɛbɛ form saa polling station election committees no. Eti saa nhyehyɛ a yɛyɛ nyinaa, constituency kɔ region, national de, ɛyi Kofi, hɔ adwuma bi kɛseɛ bi ahyɛ de ne hɔ ne nyinaa de bi a timelines no ɛna yɛbɛhwɛ aka ho asɛm. Nti Kofi, saa nhyehyɛ a party na yɛ nyinaa no, ne nyinaa ne sɛ yɛpɛ tumi 2028. Hwɛ Kofi, yɛto presidential ne wie yɛ a, ɔbɔ yɛ aba so no deɛ, obɛdi nkunim, ɔdi nkunim deɛ, wɔnni nkunim no, wɔntumi ntwe man so, ɛfiri sɛ processes yɛyɛ nyinaa no ɛyɛ free, fair and transparent. Saa so na yɛbɛsrɛ yɛ party mpanimfoɔ, efiri general secretary so ɛkɔ region, ɛkɔ constituency, ɛne sɛ yɛnyɛ adwuma a ɛma party na ayɛ akɔnɔ. Ampa, wopɛ sɛ ɔyɛ general secretary, ampa, wopɛ sɛ ɔyɛ regional executive, ampa, wopɛ sɛ ɔyɛ constituency officer, nanso so ɛyɛ sɛ ɔfa kwampa so. Ɛnɛ sɛ ɔkɔyɛ biribi mafia sɛ ɔkɔ deny nkurɔfoɔ the right to contest. Obi wa ɔtumi sɛ ɔntumi nyɛ adwuma, ɔnte constituency hɔ kyinkyin a, ɔpɛ sɛ ɔde ne kɔ hyɛm saa nɔɔma no kɔyɛ a, Kofi, it will come back to haunt you, efi sɛ wobɛnya ɔtumi na awie o, ɛbrɛ ɛbɛduru sɛ yɛhia nkurɔfoɔ mama yɛakɔyɛ house to house no, wonya bi. I'm happy when you said, say at least to be a secretary or polling station and as a constituency or so to me, at least with me read and write SHS. Sir. Because ade baako adi party ni nya paa yɛ, these people will take positions and roles. Eduru when necessary so ogyina mu ma party na onim hwee, even yɛatwerɛ 120 na aka sɛ wɔntwerɛ no in letters a, Wontumi. Wontumi. Nti those staff no and aha party ni pa so, I'm pa happy. Pa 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 pa, saa nneɛma no nyinaa yɛ adeɛ a Kofi atu ho anammɔn a mewɔ gyidie sɛ nhyehyɛ yɛde aba se yɛn nyinaa yɛdi so a, we are going to have a very successful polling station, electoral area, constituency, regional and national elections, efi sɛ nipa no ɔkɔ na wɔanya koraa, ɔbɛte aseɛ sɛ oyɛ ma n'akonnwa so nko gyina, nanso so ne manfoɔ sɛ deɛ wonya abotire. Eti Kofi, na meba ha na nhyehyɛeɛ a party na ayɛ no, ɛna mede fɔ video so na mama Asanteman ne Ghana ma so ɔma so ate. Asanteman da wase paa sɛ waba aba bɛhyira yɛn nɛ na menim sɛ yɛbɛpɛ da foforɔ ne yɛdi nkɔmmɔ yie paa, because party no asɛ amanfoɔ pɛ party no, but Ɔmo nhu baabi a ɔmo mfa ɔmo asɛm mfa, Nokorɛ. baabi a ɔmo nkɔ. This is mewɔ ha yi deɛ, quick one. Menim sɛ ɔsɛ ɔsan kɔto adwumadeɛ bi so ba, there's something which is uncharacteristics of NPP. And unfortunately, this presidential primaries in the PA, and again, people that are ɔmo yɛ floating voters ne ha wɔn. Since when ɛna derogatory remarks, personal attacks ɛbaa NPP mu a issues da hɔ yɛnka, and personal attacks? And unfortunately, ɛnyɛ polling station election o. These are people, presidential candidates. You are damaging the candidate. Now mutu aba no wie a, maba abɛ sell that damaged goods na ama yɛn anaa? And this was what was happening in NPP. Jeff K, na wohu na na Esi Kofi, saa nɔɔma bi sie nyinaa no, ebiara bɛ condemn sɛ ntwa yi. Na adeɛ baako a ama saa nɔɔma wɔ soso abɛduru ne sɛ, Kofi, tete nyinaa na wɔn ko ntɔkwa paa o. Sɛbi, yɛn nana mo ka ɛyi mate me ho ɛne Nkrumah yi asɛm asɛsi a, ɛno no ɛkyɛn deɛ ɛkɔ so ne no. But ɛnɛ no deɛ, ama saa nɔɔma adi nyina no yɛ sɛ yɛfrɛ no social media. Obi wɔ hɔ koraa, Kofi, party no wɔnyɛ executive bia wɔ mu. Obi wɔ nka ho. Ɔte nkyɛn koraa. Wɔte nkyɛn koraa deɛ, hia no sɛ obɛnya camera de si m'anim yi na wɔte bia ne fie na wɔde asɔ si ne so na wa start no wɔsopa obi. Obi ɔsopa wie a, nipa kɔ no asopa no kyitaafoɔ nso te ase hu sɛ a akɔyɛ a wasopa mi nso makɔ sopa nipa ni bi a ɔte baabi. Ɛno na didi mu ara nti na kaa sɛ daabi, wekura yɛnto ne ntɛm koraa nan fa n'asɛm. Sɛ party no nso mo na mo dea na obi te nkyɛn no wɔ ogu ho fi esi saa. Esi Kofi, deɛ man ne yɛ den ne sɛ obi wɔ hɔ a sɛ wonnim no mpo, obi wɔ nyɛ officer, ɛna megye tum baabi wɔ so a nipa kɔ bi wɔ kora na ɔyɛ officer na ɔnso ka nsɛm a ɛnsɛm fata. Ɛne ti na yɛde school aba NPP no a yɛfrɛ no Patriotic obi wɔ Institute. nom a waboro sukuu Dabi. so koraa. Kofi, ebi wa sɛ benye school ne sɛ wakɔ tena classroom a teacher akyerɛ adeɛ, sɛ ebi wakɔ university, wakɔ ɛyi tertiary institution a formal education. Obi wɔ ha, efie efie teteɛ koraa no, ɛsɛ ɛma ne bi. Anti mbɛkyerɛ nyansa hɔ. Ɔn ɛna Kofi na aka. Sɛ na Aha, yɛbɛboa ma me nka sɛ yɛbɛkyerɛ nyansa, but nkurɔfoɔ bi wɔ ha a Na wonni fie nyansa deɛ sɛ ɔba hɔ dabi abɛsua. Ɛsɛ yɛkyerɛ ma te party na abakɔsɛm. Ɛsɛ yɛkyerɛ ma te adwuma a na sɛ anɔma a ɛsɛ wotu Na obi sɛ ɔyɛ abɛ obi party obi ni na tumi sɛ bɛyɛ ɔyɛ officer na onim party na. Ɛ ɛ ɛ Kofi, obi wɔ a ɔyɛ national officer nanso epi abakɔsɛm kora wɔnim. Na ɛdɛ na okoduro sa. Ah, sɛ yɛ akɔtɔ aba ma. That brings another thing a yɛ uncharacteristics of NPP. Now people yɛ Jeff Kenye no man hyɛ oye asɛm. Kofi busa. People think sɛ wopɛ ne party a wɔde sika a ɛsɛ ne elections a ɛyɛ NPP again. Me nka sɛ because mo ne NDC mo nano a mo die ba yam so mo ayɛ adeɛ, ɔmo nso kɔ ayɛ waso Easter, ɔmo nso Ɔmo deɛ, ɛn deɛ ɛ ɛ Mo mmienu ɔmo naa deɛ no. ɛkyɛn NDC na ɛkyɛn daa. Ɔmo deɛ ne deɛ edi twam, ɛ edi twam kɔ. NPP ɛkɔto presidential wie, obiara ntoma mɛ bɔ yɛ kɔdu sɛ ee. Ɔmo sɛ mo na mo de saa de no ba yi o. NDC NDC ɔmo sɛ mo na ɛdɛbi o, mo ɛsɛ mo discuss sɛ aha, dabi o, sɛ yɛn na ɛde baa yi o, sɛ na ɛde baa yi o, obiara nim NDC abakɔsɛm sɛ bɛ ɔmo tena akonnwa nso 19 years na NPP yɛ to opposition. Nti yɛka sɛ deɛ ɔmo a ɔmo asɛ ɔmo ade sikasɛm asɛ ɔmo ayɛ a, obi a wɔatena 19 years no a wɔbaeɛ ne yɛ a, sɛbi, after 2000 bɛ di yɛ ha na asɛ. Nti mu sua firi ɔmo. Yɛn nso efiri ɔmo, nanso Mo sɛ sua firi esuma bɔnni a na ɔmo de wɔ a na ɔmo de sɛ ɔman no. Mo de mo fa firi. Ɛ nti NPP deɛ, mi hu last election kɔ yɛ sikatwe bi ɛbɛn mu. Wa o sa mi mo voice ni. Ɛyi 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 presidential primaries no nneɛma ɛkɔ so o de toto NDC ayɛ wa so. Dɛmi nfa toto NDC mi ne yɛ mo de sɛ wankyɛ TV mo mo deɛ ne deɛ 400 cedis, obi si wagye wei deɛ, wagye wei deɛ, wagye wei deɛ wei. Esi Kofi, deɛ saa nneɛma na ɛma amanfo kasa tia ne nyinaa no, afi sɛ NPP etu hɔ anamɔ sɛ yɛ expand yɛ electoral college no, yɛkɔ so a yɛ expand sɛ nipa no yɛ kakra bi a, it's easy to influence them. Maame, nka wei ɛnto so sɛ all these nneɛma a mode agu fam nyinaa yɛ just to expand ɔmo a ɔmo to aba no na problem sɛ ebi mo firi sɛ ɔmo yɛ delegate nti. Saa, Ofi, woyɛ messiah, wɔn hu sɛ adwuma no a yɛka no, baabi yɛ pɛ sɛ ɛkɔ wie kɔduru no. O sɛ mi odwuma so sɛ yɛpɛ sɛ edu mpɛmpɛnsoɔ bi a Obi a ɔyɛ NPP ni biara a watwerɛ ne din or membership card, otwa ne dues ni, ɛto aba ne bi. Menkɔka sɛ na mpanyinfoɔ ayɛ nhyehyɛ ɔma me anto. Ɔma yɛ anto bi. Wo na wowɔ yi wo ho wɔyi afiri mu. Wɔn firim nti ebedu baabi no, ebi a Manhyia South Ɔpem soɔ. sɛ ekoyi MP a, bonya nipa bɛyɛ 10,000 na ɔmo na ɛkɔto aba no. Saa 10,000 wowɔ sika na ɔmo ama 10,000 ne nyinaa, ɛna na wayɛ Na wayɛ- adeɛ. Nti ne nyinaa yɛ adeɛ NPP etu anammɔ sɛ yɛbɛyi saa sikasɛm no efi amayɔsɛm mu. Sɛ mo, how are you bringing the two factions, three factions a nsɛm a meka nti asɛ cracks a? O Kofi, yɛahyɛ ase wɔn sɛ Unity ahead 2020. Yɛto aba yi wie yɛ, wohu sɛ mpanyinfoɔ bi a wɔakɔ Ewura Bawumia hɔ. Ordinarily, wohu nkwa na ɛyɛ nwanwa sɛ Ewura Ata Kennedy mu ne mpanyinfoɔ bi, Akwadwo Mpienu, Ewura Akwadwo Mpienu mu ne Ewura Afoko mu nyinaa kɔɛ no. It's part of saa reconciliation a yɛ party ne yɛahyehyɛ ato hɔ na yɛnwie yɛ. Ewura Bawumia na wagye atum, ɛnkyɛ obetia ne n'akyi kakra ɔkɔba pa a, saa reconciliation no wɔn yɛ sɛ na wɔn kasa nyinaa na yɛka obi abɔ mu no, ɛyɛ anamɔ a, Kofi, party no ebetumi atu. Mo communication break yi asɛ nkurɔfoɔ no mba abɔnten bɛka mo asɛm no, especially ahead of 2024 election. Ɔmo tia sɛ ebi NPP tia NDC tia wama NPP kwan sɛ wɔnka. And last time I said it to Honourable Asenso Boakye, it looks like sɛ NPP ɛyɛ project nneɛma bebrebe a NPP couldn't communicate to Ghanaians. Ghanaians were looking for them, but we were not finding them. NPP couldn't show us this way. NPP ni toɔ na wɔbisa no na wɔ attack obi nkokɔ nketenkete. Forget about obi nkokɔ nketenkete wo deɛ no. Kofi, saa nneɛma no nyinaa no yɛ identify. In fact, woba yɛ Ɔpem constitution soɔ. mu a, yɛde biribi ahyɛ yɛfrɛ no communication committee. Ne ni party no, but to synchronize our communication and make sure sɛ yɛn nkurɔfoɔ no will speak with facts and information no, ne nyinaa no ɛyɛ adeɛ a yɛ address. Nti saa mmea a yɛwie presidential primaries a yɛ inaugurate saa communication committee no, Kofi, you will see a different trend in our communication. Ɛnɛ sɛ NPP anyɛ adwuma, yɛyɛ adwuma na sɛdeɛ ɔkan no, obi wɔ koraa, nneɛma bi wɔ kɔ onim sɛ NPP na ɛyɛ yɛ. Nti saa nneɛma no nyinaa yɛ adeɛ a ɛdi yɛn nya oyɛ opposition opponent fo no take advantage wɔ ho, but yɛkɔ yɛn sɛ the mature saa nneɛma no yɛ adeɛ a yɛ identify a, Kofi, yɛ solve saa issues with our communication. Ya Kofi, mɛda was. Wokɔ Facebook, ɔmo gye "still maintain, still maintain, still maintain". Your ambition? Ɛyi, Kofi, adwuma a sɛbi me bɛ so mu no, me nya nwie. Ɛɛ sɛ metoa so. Razak Muntari ɔse "maintain". Ɔpare ɔpare so ho, ɔse "hard working general secretary baako pɛ, we will still maintain you". Nti mɛ read baabi a messages ni firi na even people are watching from Nsawam ne adeɛ, watching live from Suhum. Bless you, JFK. Nti Ɛ Kofi, sɛdeɛ meka no, adwuma no a sɛbi party foɔ de maa me nya nwie na yɛn nneɛma hwie gu yɛ. Menka sɛ meyɛ nipa a meyɛ perfect, ɛnyɛ den a nyɛ nso bɛ mo ho, but yɛsi experience is always the best teacher. Sɛbi, nneɛma bi a yɛsua a 2024 nneɛma bi a nkɔ yie no, Kofi, sɛ ɛkɔ yie nkɔ yie, meka ho. Nti sɛ yɛn nyinaa no yɛkɔ yɛn anim a, consistency sɛ bi a bɛka sɛ okay, general secretary no wɔ hɔ, yɛma ne toa so a, mfonso bi a wɔn yɛ 2024 no, in 2028 no, he will not repeat it. Wohwɛ saa presidential primaries a wɔbɔ yɛ aba so yi, 2023 it was successful, except for one incident bi esi wɔ tam North East a dede kakra baeɛ. But yɛyɛ in 2026 no, ɔhun sɛ yɛn improve a obi ɛbɔ yɛ aba so. Saa ne yɛyɛ ɛyɛ amam amam amayɔsɛm. At least baako no ɔtena baabi kyɛ a, You recognize experience, wɔyɛ ade na no. Osua nneɛma bebree. Nti at least party foɔ so agye atum sɛ ɛboa ma JFK kɔ a, at least nneɛma a wɔsua no ebetumi aboa ma 2020, because 2020 elections no, yɛntumi kɔ experiment, because already no koraa no, wohwɛ electoral history a, they also be against you. If sɛ party bi aba there si 8 years, 8 years a, to unseat a government in the first term no, it means sɛ ɛsɛ onya experience hands. Nti ɛno party foɔ so agye atum sɛ yɛboa ma GF kɔ a, tumi a yɛhwɛ in 2028 no, yɛn nsa bɛtumi a. Nti Kofi, meka kyerɛw sɛ mɛsa akɔ biom, mɛsa akɔ biom. And paa. Your people really want you to sanka anya w'adwene kora, because where sa where the was say "still maintain" and ɛba oyibo boaten mu "still maintain, still maintain, still maintain". JFK, I wish you well. Kofi, me da ase. And honestly, thank you so much for the work you are doing. Me meka sɛ Ghana bɛkɔ so NPP ne NDC. So when NPP is doing something right, especially mo yɛ primaries, I came here, ɔmo a mo tie meka kyɛn NDC for sɛ mo nsua mfiri. The NPP. NPP fo ayɛ, because yɛntumi ma mo nso mo nkɔ biribi basaa. Sɛ mo nyinaa moyɛ no correct a, it becomes the benchmark. Then we build on it. But thank you for coming. Kofi, Mr. Medas. This wouldn't be the last time mefrɛ wo ayɛ afa. Atiefoɔ a mefrɛ no a wɔmfa. Ɛtiefoɔ.